Embra Yesu Kristo baa ni. Okay, baby Yesu baa. Ka ame kese paa. Amen. And I mean one time say, when I miss one yake. Na me first time me nso ema ye ni na ho. No actually na ho here ka She ye agidifo. Akodi mu Na gani. ye she na me anunyam. Ko no to here nyam. Ka ame kese paa. Amen. Enkrofo bi atwa ho ma bi. Na ko ma wolo. Na wo asem bi a okan. Yeah, I'm a young man. The woman now trying to friend what if Jesus had never been born? So why would Jesus Christ be a I can tell. I thought you supposed to be now, sir, and woman what you say. The girl name in a market can't go from me. I'm a chassis. Everything that Jesus Christ touched, he utterly transformed it. He touched time when he was born into this world. He had a birthday, and that birthday altered the way we measure time. Amen. Amen. All can say, you know, Bibia Yesu ni sakra. No for Yesu ni taye. Sade no en sakra ebe. Take mo bani ni. Na owu Yesu ni afole. Aba asasi so. Ke wachi bona no. Ode ni sakra emre. De ke ni tabe ya. Eni ti bo abuda bia. No ye fo maku. Na boda. E fo maku ye. Ese sa e kwa ya fa so hyehyɛ. E take bona na ato atobi. Oh ka ame kase pa. Amen. Na se ni Yesu tinti. Bani Yesu yo e. Na ade ni na ye ni die. Aka no fe no die no yo. Na e bia so kwa fa so hyehyɛ. Tell you about the children. And yes, I want to power assassins. Not for like a no pen. Hallelujah. Amen. Now one as a son said, a form of a chucky, little of your army can say, Amen. And you be said, dear no go again. Or didn't some car assassins. Naked in the Tashkun on a pen. And now, we are saying, no, what did you have a pen? I was saying, we are trying to see. My son is going to answer to it. Now, Yamano, the center of everything. The Amani money, if you are the money you will be obeying our name. Let the young woman, if you are the one you put here, and they want Jesus. You will be put here, and they want Jesus. Why am I so to have money? I'm a happy Israel. Now, so much in you want you. Have I let you go ahead and you? Some let you up on pole. I can get to have a sort of no, oh, Kahame Kasepa. Amen. Because the people of morning said, on Pasabati yesterday, I will date him. Because I'm going to American yesterday, and this now. You know, the other two, so no one was about you. You are trying BC. No, go over one of BC. BC, you know what is some BC. I'm going to check a BC. And I'm so high, I try to see. The Yokohama, I'm going to see. You know, so I'm a this is some. Yesu Kristo mre. Ametora mekechake Yesu be. Na BC no ba chance say. BC ya meto me aka before common era on the sobet Christ. Ona bana meto amesumo ni Yesu kwa abaje before common era. Amesumo ni Yesu kwa abaje. Ya brebo no. No be na ne. Ya brebo say ay common era. Ametele common era. Aka see ya feel common era na current era. Ka be ne common era current era. Na ya brebo na ya brebo fra ya timwa. Ni jibe he ni wo yo me ne. Before Christ, but don't have before Christ. Before common era. Before common era. I'm sorry, I'm in Yesu way. And I'm sorry, I'm say AD. Yesu Kristo na braso. But okay, AD Yesu. Also, I'm BC. I am common era. I'm okay, C common era. But I'm not permission. No BBM say. Let me go on one of them. And I'm who said someone call one call. I'm a small you. Sa see that woman want to eat you. Like a see now, I'm not here. See now, no see now. I don't want you. Yeah, no, man. Make me before Christ era. Before Christ era. And the years we know. Can I make a sepa? Amen. And I see you so about Mono. See you in the way. Christ era. Christ era. Yes, we know. The people money so what the yes we did. I'm not going to Jesus way. Our son says see you went here. She not going to have a new Jesus here. I'm a first in the common. You can't have a face here. You will be seen in my friend Christ. See you want to Christ. Oh, come on, make us a pie. Amen. We have before Christ era, and then we have Christ era. Then yes, we know BC. Then we Christ era. Yes, we know. Come on, make us a pie. Amen. I'm make us see a Namia. They did not play the wife for you. Kisonia. Where to go to Kiso for you? Also, Sunday in the Okafishano. The bomb pie said, I'm in Kaibo. So I can try you more. I'm going to
Na yɛkɛse ɛte aseɛ sɛ ɔtɔ no hyia kɛ ɛnyɛ asase nko ara Yesu de ne nsa kan a ɔka mbrɛ ti asesa. Yesu kɔrɔ no pɛ kɛ de ntaa ne bi ɛkyɛ Na mmom wɔ kristofoɔ yɛabrabɔ mu nyinaa. so Kristofoɔ yɛ wɔle hyɛ lɛmi Asase so ade yɛ nyinaa. so no no wɔyɛ fɛ Ade bi a Yesu Kristo de ne nsa kan no ɛsɛ ɛsesa. Yesu de ne taa yɛ ɛkyɛ kɛ Mese sɛ ne fia ne Yesu de ne taa yɛ ade bi a Yesu de ne nsa kan no ɛyɛ ɛkyɛ kɛ dɛ. ɛsɛ wa Enti nti no Yesu Kristo de ne nsa kan asɛnnua. Yesu de ne taa sɛ mɔtɔ yɛ Na ɔde ne nsa kan asɛnnua. ne de ne taa sɛ mɔtɔ yɛ Edi ne nneɛma a ɛfa asɛnnua no ho ɛno nso so asesa. gbɛfɛ kɛne fɛ ne kɔ sɛ mɔtɔ yɛ ne wɔ ɛkyɛ kɛ Nneɛma a ɛfa asɛnnua no ho ansa na Yesu kɔtare asɛnnua no so. ne bi ne kɔ sɛ mɔtɔ yɛ na ne Yesu apɛtɛ sɛ mɔtɔ yɛ Ebi yɛ penalty asotwe. ɛkɔgye tebula ho Yɛwɔ ewuo death. gbele Yɛwɔ disgrace. ne ahyehyɛ mu Yɛwɔ shame. ne ahyehyɛ mu Ɛne yɛwɔ curse ɛnom. na ne no wɔlɛ mu Enti ansa na Yesu kɔtare asɛnnua no ho. na ɔda ne Yesu kɔ ɛtɛ sɛ mɔtɔ Na yɛ edi a ɛfa asɛnnua no ho. bɛn ne bi ne kɔ sɛ mɔtɔ yɛ ne Ɛno nti no obi a ɔpɛ sɛ ɔkɔ asɛnnua no. na ɔbɔkɔ sɛ wɔn ne bɛ kɔ sɛ mɔtɔ Ɛsiane sɛ nneɛma a ɛfa asɛnnua no ho ɛnyɛ dɛ. ne bi ne kɔ sɛ mɔtɔ yɛ eyi Na mmom Yesu kɔ asɛnnua no so. so wɔ Yesu kɔ ɛtɛ sɛ mɔtɔ Saa yɛ ade ahorow a ɛfa asɛnnua no so no ɛsesa. ɛkɛ ne bi kɔ yi bɛ ne kɔ sɛ mɔtɔ yɛ kyakɛ Enti Yesu kɔ asɛnnua no so. Yesu kɔ ɛtɛ sɛ mɔtɔ yɛ no Ade a na yɛ asotwe no. ne bi di tebula mu Saa de ne bɛyɛ fa ahodi. ɛbatɔ hɛ yɛ ni Apita yɛyi wɔ firi mu. aka tebula mi o yi Ɔka ame kɛse paa. amen Nea ɛyɛ owuo no. ɔno ti gbele Yesu de ne ho ka asɛnnua no. Yesu kɔ ɛtɛ sɛ mɔtɔ yɛ Ɛbɛyɛ nkwa. ɛbatɔ wala Saa nkwa yi no. ɛkɛ wala nɛ Mɛtumi akasa ɛyɛ honhom mu nkwa ne honam mu nkwa. ɛti mu mɔmi kɛ hɛlɛ mi wala Yàrá mi ta dé wọn a wọn sakra yi wọn wi nsa ɛni bi ni nneɛma nneɛma bi mu. kɛntɛ yi mɛ ni kyakɛ kɔ ni ame sàn ni ame mɔ da ewu yi kɛ bi Sáfù mu hwɛ wɔn su ɛni sɛ ní ɔte a. Kɔkɔ ame su wɔn ana yɛ wɔ. Kyɛn na tí o sɛ ní ɛnyɛ kura. eyi kura Ne mu ɔbɛhu Yesu. sibɔ kɛ na Yesu pɛ N'ɔdɔ ɔmo a Yesu ne a. kɛ pɛtɛ Yesu yɛ Wɔsesa kyakɛ wɔ dɛ ka amen. amen Ní ka mi jíni sá adansiɛ bi wɔ ha. ni yɛ kɔ dasa yi ni Sɛdeɛ kɔ bi a mo bɛ kye. sani mɔ kɔ anu Abɔ bɛ hu Yesu. ne ba na Yesu Ɔyɛ fufu. ne fi lɛ yi Ɛni ti no adi a ne kyerɛ wɔn ma owuo no. ɔno na wɔ sika gbele yɛ Sɛdeɛ ne ti ɛna adane nkwa. sɛbɛtɔ kyakɛ de ɛbatɔ wala A ne ti tu ne ho mu nkwa. ɛyɛ mu mɔmi wala Nyame ne ma nipa nyinaa. ɔmɔ kɛ hɛn mɛ fi ya Ɛna mɛ bɔ mpae sɛ ɛmi sɔli atɛ saa Yesu yi n'akyi no akɛ Yesu wɔ na lɛ pɛ sɛ wɔte ase. tɔrɔ mu sɔ ma Ka ame kɛse paa. amen Ɛnyɛ no nko. yɛ do pɛ Ɔde ne ho ɛka asɛnnua no. ne kɛ pɛtɛ sɛ mɔtɔ yɛ Animguaseɛ, disgrace and shame yɛ ahyehyɛ mɔ kɛ hɛn gbele yɛ turn to life and honor. ɛbatɔ wala kɛ kɔnɔ tɔ a Turn to honor and glory. ɛbatɔ nunyam kɛ kɔnɔ tɔ a Ɛdane anuonyam hyɛ. ɛbatɔ anunyam hɔ Ɛdane ɔboɔ ɛne biribi a ayɛ fɛ. ɛbatɔ bu kɛnɛ kɔ di yɛ fɔ hɔ Nanso na nyɛ saa na asɛnnua no te. sari kɛ kɛ sɛ mɔtɔ yɛ Asɛnnua no yɛ animguaseɛ sɛ mɔtɔ yɛ ti si ahyehyɛ ɛne nneɛma a ɛnyɛ. kɛ hɛn gbele kɛ ne bi ne Nanso yi Jesus tare so no. sɛ mɔ Yesu tɛ sɛ mɔtɔ Asɛnnua yɛ no yɛ din foforɔ. sɛ mɔtɔ yɛ nagbɛ yi Ɛno na ama yɛ ayɛ te sɛ neɛ ti. ne y'a ŋmɛ ne wɔ ji bɔnɔ Ɛna wɔ ji mɛbɔ mpae sɛ wani mi sɔli atɛ saa papa yɛ Nyame afa no so agye yɛn nkwa. ne kɛ bɔ ne nyɔmɔ etɔ ne kɛ Ɛwɔ sɛ kɛ yɛtumi hu ne yie. sari bɔ na lɛ wa Na ɛba sɛ yɛsɛ yɛhyɛ ne ho fa bi a kɛ bɔ ye ebi jɔn mentumi ntena fie. bɛ isa wɔ da Hyɛ Nyame anuonyam. ni wɔ wuli jɔ ye nya Hallelujah. amen Na bia ne sɛ e ko wɔ ye ɔde atɛ ne ho ka asɛnnua no. e kɛ pɛtɛ sɛ mɔtɔ yɛ Ade a ɛyɛ nnome no ni ti lo mɔ ɛbɛdane nhyira. ɛbatɔ jɔ mɔ Ka ame kɛse paa. amen Na wɔ nipa bi a ɔdi adanse sɛ mɔ bɛ kuma ye na mi yɔ da sɛ sakra ne ne fie nneɛma a ɛwɔ hɔ nyɛ. ni dane ma ka kɛ mɔ ehyia Na ni nneɛma no bi wɔ hɔ a ebi tu bi sɛ yɛnome bi ɛda fie. ne bɛ kuma ehyia ni ti lo mɔ Nanso ɔno sakra ɛbaa Yesu. si wɔn ne na kɛ mɔ ne ba Yesu mɔ Na bi a saa nneɛma no ɛto ntwaadeɛ. na ka ne bi e ko ye sɛ pɛtɛ Nanso Jesus ɔbɛhu no. si mɔ Yesu ne ba na lɛ Wɔfiri saa kwan no so. ɔkɛ e jɛ na ka lɔ mɔ si Waba kwan foforɔ so. e te bɛ sɔ to Ade ti Yesu de ne nsa ka. Yesu kɛ ni ne tɛ ye Ɛna mebɔ mpae wɔ Yesu bi mu ne sɛ bɛ sɔ Yesu ba mi akɛ wɔhyia mu a nnipa awiei no. yɛ gbe ne na gbe ne Onyame fa ne nsa ka wo. o tɔ kɛ ni ne tɔ ye Ɛwɔ Yesu Kristo din mu. Yesu Kristo ba mi Sɛ biribi wɔ abrabɔ no mu a, kɛnɛ kɔ wala si lɛ ɛhia nsakraeɛ. ni eyi tɛ Sɛ kɛ biribi wɔ abrabɔ no mu a, kɛnɛ kɔ wala si lɛ ɛhia yiedie. ni eyi Sɛ lɛ biribi wɔ abrabɔ no mu a, kɛnɛ kɔ wala si lɛ ɛwɔ sɛ sesa na kɔ yie a, sani tɛ kɛ ni ɛhyia yɛ bi mu. gbe ne na gbe Ɛna pɛɛ de wie. ni na gbe Wɔ Yesu din mu no, Kristo ba mi Onyame fa ne nsa ka wo. ɔkɛ ni tɔ ye There must be a transformation.
transformation. Sadi check mo aba. There was sense sama. Sadi check mo aba. So Yesu de nsa ka wa. Ke Yesu de to ye. Say the wa ko tiri wo nya sai. Mo do oti sale orange na. Say Yesu de nsa ka wa. Yesu de to ye. Say the name back to wa bra ko. Mo do bi yo wala shi le ke ya no na no. Ni na ne say. So ye ja ke. Yo ko wi ase no de nsa ka. Mo ne bo je le ke de to ye. Hallelujah. Amen. And let nyame on count. Mana no to to ye. So what be wa kuma mu a. Ko bo twi mi. Ibusu kasa ya. Be ni kan mi no. Me fa say ye bi wa bra. Na mo je shi e tu ko le wala shi le. God is doing something in your life. Na mo ke ta ko bo wala shi. He's causing a change. Ke ta ko bo wala shi le. He's causing a transformation. Ke ta ko bo wala shi le. Awo wa kasa wa bra ko. Mo re to wala shi le. Na ne me bi a kula. Ni bi fe no ye ni. Betina fa ye nyuma. Ba to Betina fa nyuma. Minim sane e ha no te wo. Nle boni ha mo ni yo no. So ne sa kan ye ma. Yesu ni ke ne tani ha ta ko ba. Sa aka. Ke de ba Na to. se nyame sa jina mo persecution. Say yes, sorry, tie nipa. Abe se mo to e mo de ake The ake yi wala. sorry na e professor sorry tie awo. Me te se shi ame be se mo so mo de. Yesu ene no. Ke mo mane. Asenya na be bi e de ho awo ye. Se mo to e ba to no ko ka shwa. O ka ame kase. Amen. So bra ho mo sa se no ai ka mo de ato no. Ala ka me ko se mo to e fe la ko ke. Ti wa ka fe ya mu se. Ono no. E ka ko chi. Yesu ya Ke ni mo fa mo na ke le. Na no ne no. E ji Yesu no me ke ni. It has become a symbol of boasting. Ake e ji shwa no ke ha wo. And the wa yo. Ko ka shwa. A great me can cancel no ba obetimi a chro galati fu mo ma etinsia. Duba akoko si edu nine. Galata e ju e kwa. Ko bi ka ko mi. But obi say no me kan edu nine ma me. Galatians chapter 6 verse 14. Mo ko ba ka ne verse 14. Now fe galati fu mo ma na etimi ensan mu du ne ensan ko si edu nine. Ka ju e tan. Ko mo ka te. But then kan 6:14. 6:14. Galatians chapter 6 verse 14. Yakikai forma itinsia yimu dunai. Empire me said, But I can't fit 13 in the that the free do me a son. Awonga watwa twetia no ara mpo inni embra no so. Demo opese mutwa kitia awahwohwa won ho ewo won honam. Empire me said, Mahwohwa me ho. Jiyan agye nkwa, agye yan Awurade Yesu Kristo asennua no. Ɛno na ɔnam ne so abɔ wiase asennua ama me. Awabɔ me nso asennua ama wiase. Ka ame kese pa. Sabra no wa Galatians asafo no no na jimfo no bi hawo. Wasama a waka no sɛ wasakra anasa wasakra ansa na Kristo so bedi mu. Na wo sɛ wudi mmara ne nyinaa so. Na asama me kan sɛ sabra no na ebi ha Galatians asafo no. Yo ni ya ka no bi amema ko ba Galata ta ko na. Na ade ba ko a ɔka kyerɛ wɔn sɛ No ko na ba ko ba ya ka. sɛ wasakra na sɛ wasakra no bɛwie mu di a Ke ameta ke na me check mo aye. ɔsɛ deɛ ba fa mmara no so nyinaa ɔdi so. Besa ni bi ni kom ra e besa na me yiro. Nti na ɔsomafo Paul akasa fa twatia ho wɔ ha no. Obo Paul ka me wi e ke tia fo we. Ɛno nti no na wɔka kyerɛ sɛ wasakra E to ba ke ka mo check ye. nti woyɛ bɛrima Ni oji nu we. ɔsɛ yɛtwa twatia Besa ra fo ke tia. ansa na nkwagye adi mu. Na ne ko na yiro. Nti ɔsomafo Paul hu sɛ Paul na ka. saa de na akorɔfo no yɛ. Na ke ni na me fo. Ɔka sɛ ɔyɛ no de gidi. Ame ko me fe na me ke na gba. Yɛn na yɛtumi aboa wɔn mu. Wo wo me ne. Afei wɔyɛ kristofoɔ papa. Aba fe Kristo fo e pa na. San sɛ wɔbɛyɛ Jewfoɔ so aka ho. Aka ba fe ju bi ka fata. Ɛna ɔsomafo Paul ka sɛ Paul ka ma ka. ɔno ɛmpare ne sɛ Eni apare wa ɔyɛ ka. nneɛma bi bɛhoahoa no. Aka ni bi ko be ba to so. Ne mmom sɛ wɔ biribi a ɔde bɛhoahoa ne ho a Ko ne kwa so. ɛnyɛ biribi asɛ Yesu Kristo asɛnnua. Ko ka Yesu se mo to. That is why he wants to glory. Ene e tinu ko de to ke so. Ɔpɛ sɛ ɔde hoahoa. Ene to ke so. Ɛyɛ akristofoɔ yi. Oji Kristo fo ni. Yɛ wɔ biribi a de bɛhoahoa yɛn ho a Ko do ko no kwa so. sɛ ɛyɛ Yesu Kristo ni Sana asɛnnua. ke Yesu ke se mo to. Ka ame kɛse paa. Amen. Ɛwɔ sɛ ɛyɛ Yesu ni asɛnnua. Sana ke Yesu ke se mo to. Nti ɔsomafo Paul se Na Paul ka ma ka. ɛno so na ɔnam No no acho. abɔ ɔno asɛnnua mu. Wabɔ wiase asɛnnua mu ɛde ama no. Ake asen le ke jele fe Na aha. ɔno so wabɔ n'asɛnnua mu de ama wiase. Le mu asen le ke ya jele.
Ka amen. Amen. Enim na sam no sa oti ase a. Ne ko no shiro kwa. Ose saa asenia. Na ka sam moto ne. Eno so ana nyame nam. No moto. Abo wiase mo asenia ama no. Ni asendele. Na ka sa oti ase. Me na ka ne yesu no. Sa ya bo wiase asenia mu a. Ka asendele. Sa ya bo wiase asenia mu a owu. Ka asem ko eto no eko. Enti akwa bi so no pasa okase. Na ko ko eto ayu. Asenia ni ti no. Sam moto e. Wiase ku ama. Tele eko e hale. Enti sa wiase wo bibi a oya. Na ka jele no ko e fi o. Sa de ye na wiase ye no enkane sanse ewu. Na ka ne jele fi o be eko la ka ni eko. Amen. Amen. Ana osan kase. Ne se bi eko ake. Sa kwan ni so. Ne ka gbono no. Ana nyame akọ ono so asenia mu ama Le wiase. hu na wo esendele sam moto. Enti sa wiase wo ho a. Na ka jele ye ga. Wiase ni hwo so for Paul a wo ho no. Ka bo fo to mi e na mi. Esa sa wo wu. Ja ke eko. Enti wiase wu ama. Na jele eko e mu. Ana ono so wu ama wiase. Ibe hu ko ha jele. O hwe wiase a ewu wo ho no. Ka to jele e Sa na. wiase so hwe na. Ka je so wo ti wiase wu. E na mi. Enti oni wiase ni ayokofadia. Eke jele be. Wo be yo Kristo ni. Wo be yo Kristo ni. Ko mo fe Kristo ko yo. Ka wa ho asenia ni. No o ka sam moto e fi so. So ai. No Yesu e fi am. Enti so be yo Kristo ni a. Ka mo ko Kristo ko yo. Oni wiase ni. Eke jele be ko fe mo no. Amen. Amen. Nti obi a oyo Kristo ni no. No mo ni Kristo ko yo. What me kasa a bro nya yi pa. Je ka bro nya ne pa. Na bi a me ko ye. Eni te. Na profo bi asi mu a. Bi eni la check chale na ke mo shi. Fisra e ten. Bi eni la check chale. Hwe ne sa. Ko bi edi. Na mi mu ya me ko. Nsa mi ze mo. Na mi ti ni ntwe me ho. Nyema chi. Ni o sa me ko pa kakra. No ba sa ni awu. Sa ni pa. Na ka mo. Bi a e wi ase ade. Bi e jele ni ka ale. Mo wi ase ma se bi ama. Asa ko jele ha kale. Oyo Kristo ni. Eji Kristo fo no mo. So I to say the wi ase so ti ase. Efre to jele. The better the bi a na si wo ama bra. Bi a ye kwa a enhye nyame anunya. Awon ye bi ama ti ni jele ni fe mo fe ni Oyo mo Kristo wo ni ni. na ko shebra bi a te sa mu a. Ko ti Kristo fo ni wo apa je ni to ma. Na sɛ saa abrabɔ no a ɛnyɛ no ɔnya mmɔɔ n'asɛnniɛ mu mmaa. Kada ka jele ni bi ni hi asanko akako. Nti wɔwo fam na ɛwɔ hɔ nti ɛwɔ sɛ wotoa so kɔ. No na ga mo ko fa ye je no ba. Na mmom Kristo ni a wɔbɔ wiase asɛnniɛ ama no. So Kristo fo asan jele ha le. Na ɔno nso wɔbɔ n'asɛnniɛ mu ama wiase no. Ila mo asan la ha jele. Ɛnsa na esi hɔ anaa abrabɔ bi a atwa ne ho ahyia. Da de ma so ro je mba de ko le ke. Wɔwo no ɛsan sɛ wawu. Ana ale mi da ke Ɛnti saa adeɛ ne mu. no na ga ni na ale. Woyɛ Kristo ni na wɔbɔ wo bra. O je fu ni no bo je. Wonam wiase so ne wiase. Wo jele so ba jele. Ka ame kɛseɛ paa. Amen. Ɛnti obi a fɛ no sɛ Kristo ni a. No ma to le Kristo fo no. Nneɛma a ɛyɛ wiase ade no n'ani taa gye ho. Ni bi ni je ni bi ni Wo ba wiase. Ake jele no. Ɛna wiase so emu ma. Wi jele boku akole. Na ɔsomafo Paul ɛka ya bi nsɛ. Mo Paul e kai wa ke. Asɛnniɛ no nti. Se mo to e wo. Sɛ obi bi a ɔde bɛhoahoa ne ho a. Ke no ko de kwa sho a. Ɛnyɛ wiase ma de biara. Je jele no ko bra. Ɛma mu no asɛnnua. Se mo sa mo to e. Ɛnɛ mepɛ sɛ Nyame de ne nsa ka. Ma no to de mo ke na to. Begin to live as a Christian. Sa no shi ake Kristo fo. Kasa sɛ wobɔ wo bra sɛ Kristo ni. Je shi no bo je ake Kristo fo. Nti abrabɔbɔ ne bia wo mu aso no. Bribe ogyeɛ no. O je ma fo fe bra ko na da mi. Ɛtoro ne nsɛm a nnipa ka a ɛnyɛ no. Amana ko sa to ni me fi o. Ɛba wo sɛ dade wo ma wu ama wo dada wo so awu ama no. Ke mo sha ka mi bo ha mo bo ha mi ti o ko be sa wo ko. abrabɔ. Ko ba no ko fe mo. Nneɛma bebree wɔ hɔ but metwam. Ni ba ba wa ni si to flo no. Fɛɛ mepɛ sɛ yɛhwɛ nneɛma bi wɔ Bible mu a To ko no ko ma le ni. ɛma ɛboa yɛ ma yɛhu E wa o. Yesu Kristo ne sonko yɛ no. Ona Yesu. Asɛm a na mpɛ sɛ yɛdi kan no ɛyɛ Luka asɛmpa ɛti mmienu anaa asɛmpa no sɛdeɛ Luka Sa twerɛ. ne papa ba no ka ma le. Obɛtumi atwerɛtwerɛ ɔyɛ nkan no nyinaa. Ɛyɛ baako ɛkɔsi aduonu anaa aduonu baako ba ama yɛ akan kakraa bi. O ba ka ne fi o. No ma ko de sha no ka Nti no. yɛbɛkan baako bakyɛ obɛtumi abɛboa yɛn. Yɛbɛkan from verse 1 up to 7. Ɛyɛ asɛm a ɛfa Yesu Kristo Ka ko ti pa o. Yɛkenkan Luka asɛmpa eti mmienu efi ne yi mu baako akɔpem nson no. Nson da. Ɛna no no Kaesarea Augusto hyɛ mmara sɛ wɔntwerɛ asase sofoɔ nyinaa din.
ɛhyɛ sɛ wɔ ne man a ɔhwɛ so nyinaa no wɔnkan nnipa. Hallelujah. Èyí ni ọ̀kan a ebi kan pra Caroline yẹ Syria amrado. Ɔsɛ wei ni ɔkan a ebi kan yɛ ni ɔkan a ebi kan a ɛbra na Caroline ɛyɛ Syria amrado. Ɛni ti no deɛ bɛpɛ sɛ ɔhyɛ ne so wɔ ha no wei ni ɔkan a ebi kan. Wɔn a ɛtwerɛeɛ no Luka twerɛeɛ no na saa asɛm na ehia no. Ɛsan sɛ ɔpɛ sɛ emu sɛ saa ɔkan yi yɛ kan a ebi kan. Adan nti na ɔka kyerɛ sɛ ɔkan yi ɛyɛ kan ebi kan a ɛwɔ sɛ yɛti fa abadifo. Yɛahyɛ sɛ ɔkenkan wiase nipa nyinaa di. Na saa kenkan a yɛrekan yi ɛyɛ kenkan a ebi kan. Ɛsafo Awurade wɔ mo ayɛ. Atwa yɛ kɔ kakra. Nti emu yɛnsa no na nipa nyinaa tu kwan kɔ wɔn kurom kɔtwerɛ wɔn din. Nnipa nyinaa tu kwan kɔ wɔn kurom ɛkɔtwerɛ wɔn din. Na Yosef nso firi Nazareth a ɛwɔ Galilea kɔ Judea. Esiane sɛ ofiri David fie ɛne n'abusua mu nti. Na Yosef ɛso ne ne yere Maria wɔn nso so efiri Nazareth ɛkɔ Bethlehem esiane sɛ na ofi David kurom. Joseph kaya fata la Maria amwa amepapa kete bete amekye David mami alo David we kama David kura wo fɛ no Bethlehem mu. Sɛ ɔkɔkyerɛ ɔne Maria a ɔde n'ama no awareɛ no sɛdeɛ na wahyɛ ɔbɔ no edi saa abɛ no na wo abɛn. Saa abɛ no na wo abɛn. Saa abɛ no na wo abɛn ɛno so hyɛ no so. Na ɔwɔ hɔ no na wo bredu na ɔwo ɔbarima bakan ɔwo ɔbarima na bakan na ɔde ntoma kyekyere ne ho de ne to mmoa didaka mu efiri sɛ wɔanya kwan ɛwɔ ahɔhodan mu. Amen. Amen kɛse paa. Ɔse na Joseph soso ɔne Mary wɔn fi Nazareth ɛkɔ Bethlehem. Joseph na kaya fata la Maria amagye Nazareth kete Bethlehem. Wei yɛ akenkan a ebi kan. Ɛna di kan mo ne di kan na deɛ ɛyɛ me nwa wɔ ho ne sɛ ɔne yɛ na akɔ yɛkɔ apam dada mu a kɔte kɔma mo ma bi nkɔm hyɛ wɔ ho sɛ bale yɛ mo yɛ gama Yesu a ɔyɛ wiase agyenkwa Yesu ne di gyere fɛ wɔ ana Mesaia alo Mesaia ɔbɛwo no awɔ Bethlehem abafo la Bethlehem na ɔtɔ di m'akyi ɛna Maria anyinsɛn Maria mara musu aka kakra ama na wo sɔfio de bafo ɛna mmara baa sɛ mmara baa kɛ obiara nkɔ ne kurom fɛn mo yɛ maame na ɔnkɔtwerɛ ne din ne yɛ ŋmɛ na deɛ saa de yɛ ne sɛ na ɔno de saa berɛ no no bi ame na Joseph ne Maria ɛwɔ Nazareth. Joseph kamara ame Nazareth Eti saa ɔhyɛ no ama na ɔlɛkɛ faane ba nka Nazareth ɛna ka ɔbɛwo no. Ko Nazareth abafo lɛ Esiane sɛ saa ɔhyɛ no ama. Zaka nɛka mla ne ba Nanso saa ɔhyɛ no baa yi nti ɔne mla ba na wɔfiri Nazareth ɛkɔ kasara bɛ Nazareth ɛmaa saa asɛm a Nyame kan wɔ apam dada mu sɛ ɛyɛ na ka wiem mo kpara wiem mo yɛ ɔbɛwo no wɔ Bethlehem abafo lɛ Bethlehem ɛma ne bɛn. ɛha ne ba aburɔ na tiri mo sade Kasa kɔte ne yɛ kɛnyɛ sɛ na wɔn a wɔhyɛ mmara no wɔn yɛ Romafoɔ mɛ ne to mla abɛdi Roma bi ne nyini sɛ nkɔmhyɛ no koraa no wɔn ate da iye yɛ kɛ kpara wiem mo kura ma mɛnu ɛna Mary ne Joseph a Maria kɛ Joseph lɛ na meyi ne ho ani kyerɛ wɔn na mo kyerɛ ko etɔn amɛ ebi a wɔte ɛkula bɛ numu ba meyi ne sɛ na wɔn mo tiri mu sɛ wɔn bɛkɔ Bethlehem si an ebi bɛ to wɔn yɛ ka maya Bethlehem eti wɔn a ɛhyɛ mmara no anim nea wɔn mo aka na ɔne ma bɛ to mla abɛ wie mo hyɛ wɔn mo ni wɔn abakɔsɛm biara amɛ ne kɛ bere masade ɛna wɔn mo nim koraa sɛ ɔbɔfo bi abɛyi ne ho ani akyerɛ nipa bi a ɔbɛwo obi a ɔbɛyɛ wiase de amɛ ne ɛni ko adeɛ bɔfo bɛ ba gye ko etɔn Maria ka abafo mo amele nanso Nyame a ɔyɛ Nyame a ɔyɛ kɛse nti so mo na wɔde ti nyɔmɔ kule wɔ ɛbrɛ a awoɔ no brɛ yɛ aso no bɛɛ bi ne yɛ fɔm ɔmo ehyɛ God calls a change na wɔn aka kɛ bɔba ɔnyame fa nipa so yɛ biribi soronko na wɔtɔ mo no ɛfɛ no so ama ne Nyame aka to hɔ na yɛ nua mo no mo saa deɛ ɛfɛ ɛbɛba ma hyɛ Nyame ɛno sade bɛ ba mi ɛwɔ no tɔ ɛna mebɔ mpae wɔ Yesu din na sɛ sɔrɔ Yesu ba mi akɛ Yesu a wawo no Yesu na
sanse mu. Sani akete mo sani ɛwɔ nam. Na wote nsɛm n'ase. N'olu hyehyɛ mu a. Ɛnɛma bi a wɔ a mentumi nka ne nyinaa. Bibi ɛkɔmɔ ɛwɔ nyɛ ɔka. Kakra a meka yi no, woma me mmie mu kakra. Ɔfio na wa gbɛ. Ka ame kɛse paa. Ɛno nti no, na me ɛyɛ nsakyerɛnne bi a. Na ɔnamɔfɛ ne kɔka ne na gbɛna. Saa nsakyerɛnne na Nyame yɛɛ no. Ɛkɔka ne na ɔnamɔfɛ yɛ. Na ɛwɔ sɛ ɛkwan bie. Sani gbɛ agbele. Ɛma saa nkɔmhyɛ no a Nyame afa nipa bi so aka. Kí akpalẹ̀ ìwé wọn ní àtọ́mọ̀ àná náà gbà. Saa ne ɛbɛn ɛhyɛ Nyame anuonyam. Akpalẹ̀ ìwé wọn ní ẹ̀kpa mi ìwúlò tó yẹ. Na mebɔ mpae wɔ Yesu bi mu sɛ. Wọ́n mi sọ̀rọ̀ Yesu bá mi akẹ́. Ebia Nyame aka ho asɛm bi a wɔkura wonim. Ekura ni wọ́n yẹ kẹ́tọ̀ wọn ní gbogbo wọlé yàrá òye. Asɛ biribi wɔ hɔ a Nyame aka. Sikari wọn ni wọ́n yẹ kẹ́tọ̀ wọn yẹ. Ɛnɛ wɔ Yesu din mu no. Wọ́n Yesu bá mi. Yɛbɔ mpae sɛ. Wọ́n sọ̀rọ̀ yẹ kẹ́. Biribi ntumi nsi kwan. Lọ́kùnrin kò bẹ́ẹ̀ ni wọ́n yẹ ti wẹ̀. Na saa de no Nyame bɛma n'aba mu. Ẹni yẹ bá mi wọ́n wà lẹ́sìn. Na ɛnyɛ no nko. Yẹ ló pẹ́. Na mpo sɛ saa de no afe na ɛbɛba. Kẹ́lẹ́ kẹ́ ní pákó ìbába. Yɛbɔ mpae sɛ. Wọ́n sọ̀rọ̀ yẹ kẹ́. Ne bere mu no. Ebe no. Onyame ɔma ne mmerɛ mu. Wọ́n alẹ́ bá. Ɛwɔ Yesu din. Yẹ Yesu Kristo bá mi. Enti woyɛ Okristoni a. Wọ́n ti Kristo fojú ẹ̀. Ɛnɛma bebree wo ntam pere wo ho. Níbi bàbá wọ ẹ̀ ká pílẹ̀ yẹn. Relax in the arms of God. Wọ́n tún sí yẹnu tó nàjà sí. I'm walking arm in arm with Jesus. I'm trusting Him to lead the way. I know that we